Ghana man ene day wakwa ya obuadu mechia obiara eye mahwefuo nyinara na afi machia na nanom atena nkomya nyinara ne titiriu otumfuo seetu otosomienu Asante man wura na machia ono ani nua osi ade oye kumfia me otoso nan tachiman wura machia na nanom atena nkomya nyinara President of the National House of Chiefs oji ahoho ya ojebi sehwe anwea so man hene na masachia President of Bono East Regional House of Chiefs Nana Owusu Sechi basa man hene ene adesua na ye besua adesua ne sen edie na de wantwi eba emse ma start series bi a me kafa yeka Asante man a edien na ekere yeka sa Asante man a ekere sen ebize nipa ne bebre yenim etoda me ko classroom na me ekira dia metimi busa ye ma ne bi se obon ton ben na mabu no bebre wonim ade a ewosi nyina ye hunu ne ekire ye ma sa wo ye kani nko ade a enton ahodo enwotwe no wo ka wo emu baako wo ka emu baako ho tiasi ye ma ye ma no ehunu bise ye nyina enim se ya mamre kire se wo nton bi a enton kora ne the same yi no nipa mienu ntime nware mfrim eye musuo eye achiwade obi oyokuni a eni kwan so ware yokuni obi ya asonani a eni kwan so ware asonani ebise ni nua eno no na emu madua na nko a na wetime ware won ho ebise se de mre mechire mu se ebinom nnimu nti ya mo se adua na ye baako penye baako pe adua na no ye wadua na twea adua na bira na adua na nyankompa sachie enti na won wogu ahodo miensa enti won ko a no ma won kwan ware won ho ene adesua no ne sen edie ne kofa sa wantwi ebeto ekuo kasakuo ahodo mienu emu me limite no anase me de ba Asante man ane nkura wonka Asante man eho menka se Asante man ne Bono man ebi se bonofuo ni bi eka Asante man ho sede sekyerefo ka Asante man ho kwa abrefo ka Asante man ho atwemafo ka Asante man ho ahafofo ka Asante man ho mpo Cote d'Ivoire bawolefo ka Asante man ekuakuo bebre saa na bonofo nso so ebi nso ka Asante man ho na emom wona won ka Asante man ho no edie na de saa haw no ba de di kan ya atoro nkyerɛkyerɛ ene na ada nkyerɛkyerɛ ansa na metoa so no meda nana obribu ahen ase ewo nkyerɛkyerɛ mu a wode ma ewo abakosem ahodo bebre mu mo akwa ya aboadu menso so meye me fam de di akyerɛkyerɛ de di kan no abakosem a ye ka kyia no eno mamabunu no ensua papa ena wahunu ntimpempi no na waye mfumso de tosumienu atro pa obi body trim se odi atro ade eni hompo a ose wo ho eno ade baako a ha adwene na emabunu efa aniama bi a ehia eretu ontrim na de bad party true no akane na eni ho no obi ade ani die ma ne yonko na emum de be se nioma party
politics. Yen politics ye no sabri no. Eno ene de sa tribal ne manema naba. Ena we free mi krom enti we mpema asem we ye say enti we mpese eno ena akofa ohaw no aba. Enti adwen ni nyina nse ekuo we de omoka we no ho. Ekuo we de omoka we no ho. Eno nti se yepese ye yi we no firi ayen kan nsem sei. Yepese ye si ayen kan nsem sei ne nyadom. Eno ene yahwe ase. Eno na akofa wantwi aba. Eno na akofa wotan aba. Eno nti momme yanhwe nneoma bi yie. Na ankofa wo haw ana oye ne biya ama. Afei moma yento aso. Ye to aso no. Se de ne kan no. Enne entokwa ni hobi. Eyo nuado. Entokwa ni nyina ewo ho sisi a ewo se ye ko eye mpuntuo. Nanso namre ye so an se ntokwa no ye mpuntuo no. Ena amanfo nso so etutu nioma a ebema ase ebe kanya tetetete ntokwa na etwa mu no. Fi se enne enya nne ena obi ko gina obi ko kase na friend saying Asante ni we be ku wi a na afi wo kwa akokun wa ha na ebia bono kurowe ama no edom na ode ko enya no koresa die tie nie Asante na nkasa na nye kasa enya kasa o Asante na nkasa nye kasa eyekuo eku akasa hodo makasa asemwe wokọ sekyerema mu a ade ye fe ne cap o fe ne kuruwa e se de oba tachiman a cap ye fe ne kuruwa na ankasa wokọ baabi nso so a baabi ti se bekwai amansi area ho a cap kro na o fe ne bonsuya echese na wonye baako nanso wode esane no wode kan won ho bo mu kwakoti a die na wodi won so eye dankyira sa nkabo mu na no opese wonya no eno na mfitiase a woye so opese wo kan won ho bo mu no Dormaa ekotu won so samra wo be fitiase na nkasa wona wo fa ho adwene me na obriye bo a ene ne yonko eye nana dwamna kenten ofenso hene ene ne yonko nana konfo ya mo ya agona hene ene won dom wo boaboa won ho no ena Dormaa ekotu share won so me pa mo cho muntie Dormaa nya sabre Dormaa ba bia Dormaa ewo yu ye ka Dormaa sabre na ejira ma jama mfo ni nyina na obom kakra bi na enka no obom a na onyina te sentre so enti eno okotu share no so a eno ho na obriye bo a etoye konfo ya mo atoye na edwamna kenta offense hine o so toye ansa na se etu eba one konfo anoche ene na wi afia kenta ne ahemfo aka nyina eka won ho abom abaye Asante ede okon akochichire atoa Dormaafo ma Dormaa etu free so etna boma esa namu a koduru jama be bia woti a o mu chichechiche bebre eno nti se yamfa ne se because opani bi ka se bo se edumre bi na Asante kokon na bono kuro bi te se Nkoranza ma won don ba woni se Nkoranza so history kura kire se Nkoranza do e kire Nkoranza na nkasa na e ba fu pim ne ma mesapoma no ene ni nua pani adudo nyina wodi kan koye no ekọ ne krechi no wo ye Sante hene ma enam eno so ene wode kekere Nkoranza enti se ye de Nkoranza na eka ye nkase Nkoranza ma Asante edom akoka eye Asante eka Asante ho enti Asante no ane dom ti Asante ni kuro bi kokko na so odi no so ana se okofa no a na wode wa beka ho nye na ko a
wo be ka ne ho a o kokon no se fa dombra me enko a e ya Asante na na e kokon enye kuru foforo ena e ma Asante dom na mbu fi se sabre no ono so abeka Asante no ho enti enye nnebre mu na saade ye beka adane dane no akofa wantwi bia aba sese ye nyina ye ti asomdwiem ekuo no ka Asante no so won ka Asante wo tene baabi di okoso so obeka Asante ho no onso won ka Asante ho ebi se ono no open the kingdom adjoin Asante kingdom no ewo ho ena waka ho no so obeto so atena mu a saa na tie saa nso na obi a wonka ho ebi a wohene bi beba wohense da bi me dem abakọ se mo kire me se ni ye ka ho na se ntie asa akọ ho emfumso bi enim enti enye nnemre ena obi a betena baabi akọkeka nsem a enimu ene nanka me beka bibi afa na napokuare odi kan ho nanso enye no ena me ka ne sabri me wi a eno nso bedi akiri enti mesrɛ mo ma yensua history no eyie na history na enguide yen ye hunu de ase ye ho na emom ma yenkodi anu achi enkofa wantwi bi ama enne tribalism aba bibia mu am ye se nioma ye didi awumpo pot ni nyina free politics onyame nhira ye nyina ye besa ahia biem na afa ya beka bibia fa na no pokuare a wodi kan eho medamo ase